na so no de ono ye kramoni we kramoni yeso so ye wasantimantem ntiade tiri ye kwakwato abade ama obi a we kramoni david ye to ne sa ya anya de obetino obi so boso siwe kro no so ya igbani na igbani ni ye ni asantefo ni igefo de entam de se sheda nya yi mamotoma igoni no motoma me santini no me de me ya santini me firi ya sa tribalism politics no eno ana eye owura e friend say Charles akwasi asiedu kan wasami wo chem say ade ba ku bia eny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 e wo ya manoni na ebi ewonum ana utirimu po nyina ne se wo de ya kana tribal politics no na obe ye de a wo se ne wo amanyosam no sabisam brother so ntimi nya nkwa akiri wo se sabrei amanfo ani abie wo se ya pe wo bi obetimi aye adwuma emfa oni nipa no na wusuo ba bi ofiri se de osibetia dabi na mmom so watu no wasi wo so be ye adwuma den de agboma manyeko na konkan no wo se eno ani ade ba ko a ehu ehia enti wo sere pa se wono mo magina mo pretumi no so mo person betu franka o so mo person be se on prem na se be dafia kunya on person be so awodo so obi a enhwe se obeyi sa sabe ka fra che nipa nyi yimu no ebe free eye nimu wo chese no mo dia so de tuo nim se de be ya campaign dia ene wo beton som se twon enti wasere eye delegate na to anya ase anyefo ne se obi biara obetwiriti ewo eye sabi ufie wadwumam abontim kwa na obehia na wase wo ka eye sabi na ni suade hu dia kyerɛw na wo gyina so ato abama no obie na no na onya wo se o de eye wo ye kramoni wo ye kristoni we dia wono wo ye asantini wo ye igoni wo ye frafrani da bombani wono dia waye nkrani wose sansam no nya fira no so waka bipe twifa no so neko oni nsam bia aka adwuma no so ntumi anye na wose kyese se koba ne sanso so a yamanyo sam no ana yegu afin pa to no de wosre kotodwagu fam sada nsayem na wose agibiase bibia koka papa ande grada na nyina ne se ube piem wono no pesu aso no ba bia wo gina bie no wo mo keka ne wono wo mo pre no do mo didi na anu obi akogina ba bia se an na se Charles akwasi asie dukurase wonu wonfiri anu mo ede no bedi ma se bedani wa o se sansam na manfo keka na se de se betie ne de so ma montene no ma meka o betra nkofo be unity ri hu nyina wan ngoma de akere no na sanso pa de won tawonum ma ni nsiansa etu ya futu sama opanyi no ede tudwa we adwumaden a NDC amanyoko no yebetia osoka 1992 enye Rollins ne adugu ahe Rollins of voter region no 18 constituencies ehona Rollins free against 37 constituencies one away ne Rollins na win ne 1996 against Kufo free Asante region in terms of voter population edoso and also Rollins wani nkunim echese enye adwumaden Alhaji Collins Dauda onye mosini enso onna timidi ahafo akonkrata so onya the best performing member of parliament so uduru asutifi south Alhaji Collins Dauda free no one of the smallest mehame enso so na ne contender ne free hidiem yekoto aba no Alhaji Collins Dauda ena adi nkunim saa abesi enne John Dramani Mahama ofibole bamboy abado 2012 wan wini ennei John Mahama ana oseba bi enu nti saa nipa munyiyimu no eni NDC mu na mesre party mpanyimfo ese obia oba ho na odi nipa munyiyimu ana eba no eyade a ebe ha party no aba yeto no wadwuma den wakokoduro eni wani ebeda ho emfa ho ni baabi a ufire se wo ye adwumaden enya kokoduro na se wo ye wadwen se ekwan bia so vote yeto no obebo ho ban na MP fo nya 100 enye wasem na mo mienu ye NDC fo de ane de ye bo ho ban a ye beto aba ne bedi nkunim enu nti saa nema no a wo mo nam ekeka saa nema no hwe so be ye MP enye automatic Alishimama wei aye opanyina asisi amno ka se nani abre se krodom opre se adehye no mo wo eye tano south abaton besua so a omo ye tu anyi asi anyi no ndisi amanye konum no ema na konya na ja wono so ema moten emeye eye omepre na shebedwafia kunya no ewe ndisi amanye kono enso edimu na wote eye nenka enso eno owura Charles akwasi asiedu eni enani abre pa nyasem ketua asemo some na work kan de wum we MPP ni we ye hwan sa de no kura ekofa firi hini nipa na noa no modembo ye modembo tuntimbo ho modin a no pa ba bi atena na we ya igweni we ye hwan ni de ye mfa nka asem yara suwesi nkonya so eya pem tobre akan Kasiebo eno asogusu a wo so enjoy ewa Ahenkan 93.3 FM the best
in the east kasafidie eso na yebutu amanyosam ni mu ma yempem so ne yanko yanim sanse sabre mu de kwa gisa 2024 kura gunya saade amanyosam de bebu aso na opanyini ba ko ankane wono anana wo ye head of monitoring unit ewo eye forestry commission eye Owura Charles Owusu na Owura Charles Owusu di atodwa asebo kese na sabo sha wo hye ni wo kyerem se Ghana ni di hye ni bia emmomoden se asema oba bekan obetwe agu ahoma so no pe ba bi di asie se da cha kwama bia ehunsam ba sore na ehunsam sore a wo de ayadansedie kase de akyere se no opanyine kan no na ensema no opanyine kyerem se ankane Ghana man panyine Owura John Dramani Mahama sem se jata balba mbode sikonkono wo wansam bi pese o ka kyere no na nsem o ka kyere ni nyina ne se opanyine opa won twini mutene na woni betene enye pe onko Kenyankopon ani wo amanyosem pa de na nusuade hunu ne botai de nyina no asi wapem oyeda aso saba be ye mampanyini pa wo Ghana anuma die opanyi chem sanya de se bibesi biem anyas opanyi Charles Owusu asema wo kan mu oduru wosia mu oduru tina me ka no na wasini ncheche mu nyina ne se Owura John Dramani Mahama wontano ono Charles Owusu oni ni asem da biara da wo buni pa obu o ma ne so emuso emudo esanse anya hwe kwa na obeye Ghana nyina mampanyini a chese o man nyina no ene ye panyini a bibia odi ye nanim na wose o chemse so panyini so nioma waye e de abo o man ya esombo de ono akasa e de abo ne ho so esombo pa na wose senkosan so ba be man panyi be wa kan ha dwene na so de wom ni se wono Yakopon ne nakasa ani wahunu so dada so panyi de wose koye boa Ghana nyina no waya ma Ghana fo ahuna wie enti anya de se John Dramani Mahama pa se ba be man panyi wo Ghana pa biem de wo se de anya de se besi ani ase wo gyina mo wo pre krampa Yakopon ya aduma 30th May ya etwa ni ase anyina wa manyoko adis mkwa kwato no so aba na uhwe se de abansro no so se be kwa de John Dramani Mahama de obedi nkunim no se an MPP NDC mom kafra NDC etwa ni ase anyina fo de o magina tum se wono a to frank afa mo wo mo frank ani de obetu na so obetimi de akọ eye abankasem Jubrias de akọ si wodo mo no eno ne de be ya asem osem de ansi that John Dramani Mahama ne botaye so saba ye Ghana man panyini no Owura Charles Owusu asa abo de agum o se nya de se ebeyeye MPP will win the next 2024 NDC. Owura John Dramani Mahama. Sir, President, we win a Juma. Or we no prime minister. But as for president, he can never be president. Mentano, Ninya me Montron to home say, Owura John Dramani Mahama is a gentleman who shared in lives over 30 years. I don't know Ghana Yaman same. Anybody will peja or mine could do. And one a braba wabo. I respect him so much. But me say we win a Juma. I Ghana Mambo. Obasabe president being. And to a Simon Chere, more by recording so no recording members, yeah. Most more recorded. Also, John Dramani Mahama, we na Juma nyina se amanyoni, where we were the sea. Don't go baby na wantana. Now, we are not trying to say 2024 about to announce so. A year so past said they amanyoko ya tia kunya isu. New Patriotic Party or Super Kokama Nekuno. One more near Traswo. Wamwa waso amwa na etwaso obia ni amanyoku obia ni ho amanyoku na aka ni nyina kadem to bia kadem ay MPP amanyoku na fimpinu ni aduonu nan wo sanso etwaso abu ma konko Ghana so wonte ase akoshepo wono de wakade ato no mse de besie eno no MPP will win the next 2024 elections. Come with me. Now, don't go forward. We're breaking record. He will hand over to his own party. And it seems 2024 you 12 years. A month for your campaign. You see, the one who will lead this country. Nyamia choose Navy. And the Dobedi or my name kind of Impino near Duno and Nino. Opanyi chemu se obo ade chedi apobasa kwam yadom. Wa yini da na uwanino. Eyem yenu ti se kofi mensa de ye eyem yenu ya unhunu omo de ye nan no omo na ekasa no omo kire se petekrem de ne de o ya wie bibia wo se ya wie bibia enti de aya na aye no asemu
abusiafo afa amanfo adwenkyere manfa to Kasiebo so fa ma we na Ghana ne wo no na akua mo abo ate se mama menkasa bi papa no ozisai ozem bi bebu nwatwene mu se no ana wakai nwatwene de obi anim se ye ni sam se ye bebreki tina na akua mo abo ate kyerem se baomia so na eba nwatwene ye bu ma na eba baomia na ebebum se gei enti ono so de no wachia ana we kura so ye special happy birthday kase na ode kwama Georgia Frimpoma Georgia Frimpoma Crunchy sapi so yate ti Georgia Frimpoma Crunchy ene your birthday enti ochiremu se ubutu adenta o papa George Kwatin yate yakopon ochira no nya okese a ne de no amisko spelele kaswa na o se chemu se hawa kumsen tuaso o se nwotwene de yebabum APP yebabum obi ahunu ni ya sha ho kom no na yebum so de na ye Dr. Alhaji Muhammadu Bawumia onu a na ebu nwotwene mu de amaye ne o se #Dr. Bawumia betwaso ya te oboy Messi de ne o ana so we yi Messi ketwa waso di fiachim abnase Kasiebo ne de dempa we enjoy abnasfo nyina biem yadamasi bebre se mu nyina so ma bie mu ti fi clothing so sha abnase fi mete won ka chapa o mete won ka che yate abusiafo ekwatiti bia wie wa boba na ebe ma kwan ma awia pam to bra kan Kasiebo nsentwefo adaroma oboaboa no ma me de besom awia yi me de nyina enso esie na asida enko enfama orua Billyman na daroma ana ohwe yese wososo obetimi atie ne bibia so eba abonten no achi Facebook YouTube ni nyina soso na daroma wode ekopie ma so wohwe kama ya na ase aboafo nka nyina so asida kase asida pompofo enkoma mu nyina awia yi esomfo me adwen pa hene Kofi Mensa ndene papa na papa edi wonum kan Kasiebo na si misi ya chia mu pi me mamumo ne tie